Maame Agada sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ, na ɛbaa no sɛ na ɛsi wɔ sɛ ɔyɛ sɔfoɔ. Na n'adwene mu no, ɔhu ne sɛ sɛbi woyɛ sɔfoɔ a, ɛyɛ adeɛ a ɛɛfo. Nti asɔfodie nyɛ fo maame. Sɛ ɛka sɛ obi yɛ odiifoɔ a, anaa obi yɛ sunsum adeɛ a, ɛnyɛ fo saa. Sɛ obi de n'adwuma abrɛ wo sɛ yɛ ma no, na wontumi nyɛ ma no a, wo nna. Maame Agrada sɛ wɔ sɛbi ɔde mootia ne nsuman na ɛyɛ adwuma. Nti n'adwuma ara ne sɛ ɔbɛyɛ nsuman nnwuma. Na nyɛ sɛ ɔbɛdane ne ho sɛ ɔbɛ abɛyɛ sɔfoɔ. Sɛ wobɛdi sɔfoɔ anaa wobɛdi nnipa so a, da biara meka sɛ nnipa so die tumi Nyankopɔn de ma nnipa. Nti sɛ saa nnipa no a ɔbɛdi nnipa so no anaa yɛde saa tumi no ahyɛ ne nsa no, saa nnipa ɔbɛtumi adi ɔhene, saa ara nso ɔbɛtumi ayɛ nyamedwuma. Ɛyɛ baako. Yɛn mu bebree adeda. But deɛ ɔnnaeɛ na sunsum no ɔkɔ anim no, kaa, ɛdan, ɛnyɛ adeɛ bi ɛma no. One, abosom di w'akyi. Two, motia di w'akyi. Nti saa nneɛma no, wopɛ wo pa wɔ akyi no, wopa ne sɛe. Saa amammerɛ nyinaa wanyɛ o. Wanyɛ amammerɛ no nyinaa, motia di n'akyi. Nti afeɛ biara wɔn wɔ amammerɛ sɛ ɔyɛ. Wanyɛ a, wɔbɛtwe n'aso, ne sika a wanya nyinaa, wɔbɛsan atwe ne sika no nyinaa. Mabɛsrɛ sɛ bra yɛnyɛ adwuma. Meda sɔre yɛ ara mese, w'adwuma nyɛ me fɛ, nti kɔ, asa. Ɔnka hwee nkyerɛ wo. Menka hwee nkyerɛ wo. Saa na ɛte o. Ɛba saa sɛ wo nso, ebia mede wo ka. Nti ɛsɛ mede wo sika ma wo. Nti ɛba saa wobɛdan me ka. Nti wɔn microwave sunsum na wɔn nyɛ honam no, ɔredan wo ka. Wate aseɛ? Wobɛda, wobɛso daeɛ bɔne. Wobɛso daeɛ na nantwi tuntum di w'akyi. Wobɛso daeɛ na kraman di w'akyi. Saa nneɛma yi nyinaa wɔ wɔ hɔ sɛ nnipa bi ne nneɛma bi anante no, obi wɔ hɔ akɔ akɔyɛ biribi, akɔpɛ mmoa bi afiri baabi, wankɔda ase, nti wobɛso daeɛ na saa nneɛma no di w'akyi. Maame Agrada, meka kyerɛ no sɛ adwuma no ankasa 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 a ɛyɛ sɔfo maame adwuma no a ɔso ɔyɛ no, ɔyɛ ama nnipa. Nnipa bi na ɛtuu ne fo bɔne. Nnipa bi na ɛtuu ne fo bɔne sɛ kɔyɛ wei kɔyɛ wei na ɛbɛboa wo. Sɛ ebia wɔbɛnya wɔn ano aduane adi nti, nti na wɔyɛɛ saa adeɛ no. Nso ɔno ara afei watena ase ahu sɛ, mm, Ɔtaa ase hu sɛ, mm, deɛ ɛkeka kɔ yi deɛ, animguaseɛ yɛ aba. Wate aseɛ? Ɔno ara hu sɛ deɛ ɛkeka kɔ yi deɛ, animguaseɛ yɛ aba. Nnipa ankasa, nnipa kra, ebi yɛ gya, ebi yɛ mframa, ebi yɛ nsuo. Ɔkra no bi hyɛ nsuo ase, ɔkra no bi hyɛ buo mu, ɔkra no bi hyɛ botan mu. Wate aseɛ? Nti wo nso hu wo kra no deɛ ɛteɛ. ne dwuma a Nyankopɔn de maa no sɛ ommedi wɔ asase so. Woanhu a, wobɛnante anante anante, wobɛka sɛ abenfo na ɛyɛ wo. Ɛna na ɔsɛ tutu, mete ne so a mesɔre, ɔyɛ ɔyɛ papa panin. Mebisa yɛ nka mɛ ka me mɛte ase a nka wiase nyinaa nka mɛka sɛ papa no okura tumi sen obiara. Anaasɛ akonya no a ɔte so no, ɛyɛ tumi kɛseɛ kye obiara wɔ wiase. Me mente aseɛ mu. Ɛnso obi tumi fa camera si n'ani so n'anim sei na wadidi papa no atɛm. Sɛ wo na wo na ade di adeɛ. Sɛ wɔyɛ adeɛ na nsɛ mfata a, mpanimfoɔ ni hɔ. Adɛn nti na akasa tia ɔhene? Onyankopɔn ahwɛ wɔn a wɔdi Nyankopɔn ananmu wɔ asase so, ahemfo ne asɔfoɔ na ɛdi Nyankopɔn ananmu wɔ asase so. Wate aseɛ? Nti sɛ ɔhene yɛ adeɛ na nsɛ mfata a, wo ne hwan? Sɛ wɔfa kamera esi w'anim adi ɔhene no atɛm. Akasa tia ɔhene no. Deɛ obi a wakasa tia ɔhene wɔ Ghana ha biara, ɔne asase no nyinaa nya. Nti ɔbɛkɔ ɔbɛfa so ɔbɛpa kyɛw. Sɛ wɔanyɛ saa a, asase no ne wobɛdi. Adɔfoɔ yɛma obi baako aba soronko de ba Too Much GH platform yi so. Yɛatete tete bebree wɔ mframa mu ntɛntɛn kɛseɛ ne so ayɛ burugyaa. Kyerɛ sɛ nkɔmmɔ a obiara redi anaasɛ asɛm a ɛda dese wɔ obiara ano ne sɛ yɛ maame Patricia Asiam a wɔde nsɛm bi ato dwa wɔ kyerɛ mu a Kristosom no sɛdeɛ na ɔhunu no firi akyire no ɛnyɛ saa na ɔbɛtɔ mu na ɛteɛ. Ana ɔrebɔ ne kunu dada soboɔ paa sɛ krakyeni a na yɛn nua yi nim no sɛ Ɔsɔfo Eric Oduro. Woara na ɛsɔɔ ne nsa de firi akɔm no mu de baa ɛyɛ nyamesom mu anaasɛ evangelism work no mu. Na mmom wahunu sɛ ebinom wɔ hɔnom a wɔyɛ nyaatwom paa, na ɛkaa sika nko ara deɛ anka ɔtena ne sika gari mu saa. Ebinom nso atena ase dinn from how a na ɔkasa ne adeade no, wɔka sɛ, Dabi, sɛnea ɔrekyerɛkyerɛ ne nneɛma ani so no, ɛkame ayɛ sɛ ne kɔn adɔ mmerɛ a na na wɔkɔm no. Ɛna ebinom nso ka sɛ afe yi bɛkɔ n'awieɛ deɛ, na Agrada wasan akɔ back to n'akɔm no. Na sɛdeɛ ɔbɛsan akɔm no koraa mpo deɛ, ɛkyɛn kane no. Sɛdeɛ wonim no, bebree no ara ma yɛate aseɛ sɛ, sɛ woakɔm no anaasɛ wo suban dada no, sɛ ɛte firi wo mu na sɛ ɛresan ba a, ɛbɔ ho bɛyɛ nson ne akyire na ɛde ba. Ɛno deɛ, me nsa ka me sunsum mu nipa. Ɔfiri Kumasi mantam na waba abɛpiem wɔ Nkran kurodua mu hanom a, yɛatete nneɛma bebree a ɔtaa yɛ boa ne nkorɔfoɔ a. A ɛnnɛ da yi so ɔbɛbuebue nneɛma bi so a yɛnnim ɛfa akɔm ho, sunsum ho asɛm, ɛna afei nso so botaeɛ nti a obi bɛdɔm Kristo abusua no a na n'aba mu abu. Boa me ɛ na yɛmma Nyame nipa kɛseɛ yi akwaaba. Yɛbɛma w'akwaaba hyɛ nkɔm. Megye wo so bio, m'Awura. Wayɛ Nyame nipa yi a onim sunsum mu nsɛm mu. Yɛ maame agradaa. Ɛɛ sɛ bio na ebinom koraa ka sɛ akɔm no kakra da so wɔ hɔ. Yɛse bɔdam ni a ne dam ate sɛ deɛ deɛ ɔde bɛhunahuna nkwadaa no na ɛda so tɛ hɔ. Ɛɛ Wadaama, wobɛtumi akyerɛ yɛn sɛ akɔm koraa mpo no n'adeban ne deɛ ade? Meda ase. Yɛwɔ nkɔmhyɛ ɛna yɛwɔ akɔm. Akɔm deɛ ɛba a tumi no wura nipa no mu na ɔbehave te sɛ tumi no. Ɛno na ɛyɛ akɔm. Ɛna nkɔm yɛ adeɛ a sɛ revelation bi a aba a yɛde yɛka. Paatwa wate aseɛ? Nti akɔm nko na nkɔmhyɛ nso nko. Aha. Na akɔm no ankasa no, Maame Agradaa, sɛ Maame Agradaa asɛm no aka. Maame Agradaa sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ. Na ɛba ne sɛ na ɛsi wɔ sɛ ɔyɛ sɔfoɔ. Na n'adwene mu no, ɔhu ne sɛ sɛbi woyɛ sɔfoɔ a, ɛyɛ adeɛ a ɛɛfo. Nti asɔfodie nyɛ fo maame. Sɛ ɛka sɛ obi yɛ odiifoɔ a, anaa obi yɛ sunsum adeɛ a, ɛnyɛ fo saa. Sɛ obi de n'adwuma abrɛ wo sɛ yɛ ma no na wontumi nyɛ ma no a, wo nna. Wo nna, wontumi nna. Sɛ wodwene ho, ɛwɔ sɛ wopɛ solution ma no. Ebi nso a na adeɛ no ɔde aba no ebi a sunsum no na ɛyɛ den. Ebi koraa na ɛboro wo so. Nti wonni tumi a ɛboro saa tumi no so a wobɛde ayɛ so ayɛ ho adwuma. Nti obi obi feel sɛ asɔfo bebree feel sɛ nyamedwuma no ɛyɛ fo ara ma nti obiara da sɔre a ɔsɛ meyɛ sɔfo. Maame Agradaa sɛ wɔ sɛbe ɔde mootia ne nsuman na ɛyɛ adwuma. Nti n'adwuma ara ne sɛ ɔbɛyɛ nsuman nnwuma. Na nyɛ sɛ ɔbɛdane ne ho sɛ ɔbɛ abɛyɛ sɔfo. Wate aseɛ? Nti sɛ wagyae sɛ so wagyae sɛ wagyae akɔmsɛm no anaasɛ nsumansɛm no deɛ a, na waba Nyame mu sɛ ɔba abɛdi Nyame, Nyame asɛm a, anaa abɛyɛ Nyame dwuma a, kwan bɛyɛ so na abɛyɛ no? Wobɛpirikyi? Anaasɛ wobɛyɛ miracle? Anaa wobɛte ahaban? Sɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɛ no? Saa nneɛma yi nyinaa wansua, ɔdanee ne ho ara na ɔsɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfo. N'adwene ne sɛ ɛyɛ fo. Ɔhu sɛ ebinom redi redi asɔfo. Daabi. Ɛyɛ ade a ɛda Nyankopɔn de ma nipa. Tena buroni sɛ destiny wɔ wo ho nsam. Deɛ woba abɛyɛ no, ekura wo dada. Te sɛ wobɛdi sɔfo anaa wobɛdi nipa so a, da biara meka sɛ nipa so die tumi Nyankopɔn de ma nipa. Te sɛ saa nipa no a obɛdi nipa so no, anaa yɛde saa tumi no ahyɛ ne nsa no, saa nipa obɛtumi adi ɔhene, saa nso obɛtumi ayɛ nyamedwuma. Ɛyɛ baako. Te sɛ yɛamfa ama wo a, wo no, wontumi nyɛ saa adwuma no. Wate aseɛ? Obi a ɔyɛ saa, obi a Nyame de saa tumi no ama no biara nso no, sɛbi n'ani mbere adeɛ. Sɛ ɔhene bɛdi adeɛ so, akonnwa so, na ɔwɔ obi a Nyame amfa saa tumi no anhyɛ ne nsa a, ɔba so a, wohu sɛ na ɔtontɔn nsase na yɛbɔ dede bɔ no, bɛhwɛ a na ɔhene, ɔhempɔn no a ɔwɔ na yɛ ne yɛtu, watu no. Ba ɔhene a Nyame de tumi no maa no sɛ ɔbɛdi adeɛ no, ɔtena so nyini kyɛ ma owu ma yɛsie no kama. Saa ara nso na Nyankopɔn de nyamedwuma hyɛ wo nsa sɛ wo nyamedwuma na aba abɛyɛ a, wo w'ani mmere adeɛ. Wobɛpɛ sɛ wobɛboa nnipa. Saa nkorɔfoɔ no, wɔn dɔ nnipa, wɔn dɔ sɛ wɔn bɛboa nnipa. Wɔn na yɛfrɛ wɔn sɛ Nyame asɔfoɔ. Wɔn na Nyame de asase so tumi no ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔn bɛhwɛ nnipa so. Wate aseɛ? Nti saa nkorɔfoɔ no, anibere nni wɔn mu. Ɛnnɛ asɔfoɔ bebree, obi hyɛ aseɛ ara sɛ Ɔyɛ sɔfoɔ no ara, ɔpɛ sɛ sɛ mprɛ aduasa ɔkɔ n'anim bebree na ɔdeda cars akɛseɛ mu. Sunsum no koraa sɛ wokɔ anim a, wokɔ sunsunsɛm no anim paa no a, saa nneɛma no ɛho hia. Obi a wakɔ anim paa no a, anaasɛ sunsum ɔnda, ɔno sɛ yɛn mu bebree adeda. Ba deɛ ɔndaeɛ na sunsum no ɔkɔ anim no, kaa, ɛdan, ɛnyɛ adeɛ bi ɛma no. Sika, ɛnyɛ adeɛ bi ɛma no. Wate aseɛ? Nti sɛ obi bɛdi sɔfoɔ a, ɔmfa nto ne tiri mu sɛ ɔbɛboa nipa ne nipa aboa no. Ɛnyɛ sɛ wobɛdi sɔfo abɛtɔ Rolls Royce. Menkaa sɛ nyɛ. Sɛ wotɔ Rolls Royce ɛnyɛ, wotɔ Mercedes Benz ɛnyɛ, wotɔ fie ɔtra saa kwa, menkaa sɛ nyɛ. Na mmom ɛnyɛ ɛnyɛ botaeɛ no no. Botaeɛ ne sɛ haw a obi wɔ mu no, woba bɛboa no. Nti Maame Agrada mebisa sɛ, ɔɔba no na ɔba ne sɛn? One, abosom di w'akyi. Two, motia di w'akyi. Nti saa nneɛma no, wopɛ wopa w'akyi no, wopa ne sɛn? Saa amammerɛ nyinaa wanyɛ o. Wanyɛ amammerɛ no nyinaa, Emotia di n'akyi. Enti afeɛ biara wɔn amammerɛ sɛ ɔyɛ. Wanyɛ a wɔbɛtwe n'aso, ne sika a wanya nyinaa, wɔbɛsan atwe ne sika no nyinaa. Ɛnneɛ na deɛ adeɛ wɔ no na ɔdi, ɛnyɛ deɛ akɔm de no. Eh, Nyame nipa wada wo ma, sɛdeɛ na woka no ara, Nyame ɛyɛ yɛ maame agradaa no. Ɛdeɛbɛn adeɛ na ɛwɔ sɛ wɔyɛ na wɔtumi paw ne ho agye koraa na sɛbe mmotia ne wɔn a wɔdi n'akyi no, wɔagyae n'akyi die ama no atumi afokɔɔse? Meda ase. Wohu sɛ mmotia fa wo a, wɔafa wo te sɛ woyɛ wɔn dea a, wɔn nso yɛ wo dea. Wɔn ne wo na ɛnam. Na kutupru no aka sɛ wontumi ne wɔn nyɛ adwuma bio a, mpanimfoɔ sɛ baabi baabi a wɔkyekyere aboa no, ɛhɔ ara na yɛgyae no. Nti amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ no, ɛsɛ sɛ woyɛ. Na woanyɛ no kwan pa so a, anaasɛ woanyɛ sɛ deɛ ɛsɛ ɛsɛ a, na wosɔre a, wɔsɛ mase sɛ wɔn deɛ makɔto wɔn agu. Wɔn nso wɔyɛ ahonhom o. Nnipa bi nte nneɛma bi ase. Asɔfoɔ no bebree anaasɛ nnipa no bebree kɔgye saa tumi no. Ɔgye tumi no wie na tumi no ne nkɔ sɛ deɛ ɔpɛ no a, na wasesa akɔto agu. Wɔyɛ abɔfoɔ, wɔyɛ ahonhom. Wakɔsrɛ no sɛ te sɛ deɛ sɛbi wote hɔ yi, mabɛsrɛ wo sɛ bra yɛnyɛ adwuma. Meda sɔre yɛ ara mese, w'adwuma nyɛ me fɛ, nti kɔ, asa. Menka hwee nkyerɛ wo. Saa na ɛteɛ o. Ɛba saa sɛ wo nso, ebia mede wo ka. Nti ɛsɛ mede wo sika ma wo. Sɛ ɛba saa wobɛdan me ka. Nti wɔn microwave sunsum na wɔn nyɛ honam no, ɔredan wo ka. Wate aseɛ? Wobɛda a, bɛso daeɛ bɔne. Bɛso daeɛ na nantwi tuntum di w'akyi. Bɛso daeɛ na kraman di w'akyi. Saa nneɛma yi nyinaa wɔ ɛwɔ hɔ sɛ nnipa bi ne nneɛma bi anante no, obi wɔ hɔ akɔ akɔyɛ biribi. Akɔpɛ mmoa bi afiri baabi, wankɔda ase. Nti wobɛso daeɛ na saa nneɛma no di w'akyi. Wate aseɛ? Ɛba saa, ɛwɔ sɛ ɔma w'ani ba wo so na ɛhu sɛ daabi, mm, adeɛ bi wɔ hɔ a mayɛ, na manyɛ no ne kwan. Obi a ɔbɛka sɛ ɛna nyame wɔ hɔ nti sɔfo bi so atwam, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Deɛ asɛm no da no ɔsɛ ɔde to pɛpɛɛpɛ. Wate aseɛ? Nti Maame Agradaa, ɔnyɛ sɔfoɔ. Deɛ ɛdi kan nso sɛ ɔbɛdi sɔfoɔ a, ɛwɔ sɛ yɛhu yɛhwɛ hu sɛ ampa Nyankopɔn de asɔfodie tumi hyɛɛ ne nsa ansa. Na ɛnyɛ sɛ ɔdane ne ho ara ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛdi sɔfoɔ daabi. Me maka wɔ baabi da sɛ ɔnyɛ ɔnyɛ adeɛ a n'adwuma no ɔbɛtumi ayɛ. Mpɛn pii a na nkurɔfoɔ bi ka sɛ ɛɛ asomasi anaasɛ ɔbɛnten ɔmfiri Nyankopɔn. Ɛnyɛ sɛ obi mfiri Nyankopɔn o. Deɛ ɛnyɛ n'adwuma no a wabɛwura mu no ɔbɛfiri mu. Sɛ ɛnyɛ w'adwuma a, nyamedwuma nyɛ w'adwuma a, woyɛ dɛn wobɛfiri mu? Yɛwɔ politicians bebree a wɔyɛ asɔfoɔ, but wɔn no wɔn nim. Yɛn a yɛwɔ sunsum ahoɔden deɛ yɛhu sɛ asomasi wei, ɔyɛ nyame nipa. Asomasi wɔ ɔyɛ ɔsɔfoɔ, obi wɔ hɔ ɔyɛ footballer but ɔyɛ ɔsɔfoɔ. Ɛno nti adeɛ no a woyɛ no wobɛhu sɛ wo kra no ankasa no ɛma wonya sika firi mu deɛ but wo kra no ankasa ankasa no n'ani ngye. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ tumi a anaasɛ ɔkra ɛte ne mu no ɔnhyɛ nipa ase sɛ adwuma bi ɔnhyɛ aseɛ nti sɛ adwuma bi na woyɛ a ɛsɛ ohun sɛ wɔpɛ odiifo bi a onim sunsum asɛm na wakyerɛkyerɛ wo na waboaboa wo sika biara no na wode ayɛ biribi daakye nti obi wɔ wakɔkɔdi adwuma bi mu anyɛ n'adwuma. Yɛwɔ asɔfoɔ bebree a wɔyɛ politics. Politicians no na ɛtena ase na wɔaka kyerɛ wɔn aka kyerɛ saa nkurɔfoɔ no sɛ kɔka wei kɔka wei. But ɔno n'akoma mu no ɔmpɛ nso ɔyɛ. Wate aseɛ? Nti obi wɔ hɔ a ɔyɛ bi sɔfoɔ. Yɛ a na wɔn ka sɛ ɔmfiri Nyankopɔn. Nyɛ sɛ obi mfiri Nyankopɔn. Ɛnyɛ n'adwuma. Nti no ɔmfɛ nkɔ wieɛ da. Ɔbɛgyae. Saa nkurɔfoɔ no na sɛ wɔn na wɔn nsa mmienu didi. Ɔyɛ sɛ ɔsɔfo bi akɔyɛ wei, wobɛsɔ nti ama ase bi. Ɛnnɛ yi koraa no, nnipa no pii wɔkɔ sɔfoɔ bi hɔ a na wɔdwene ho. Ɔrekɔ sɔfoɔ no nkyɛn akɔ akɔ hu sɔfoɔ no kɔ osuro. Esiane sɛ sɛdeɛ yɛtete nneɛma bi a ɛdi sɔfoɔ deda da so a wɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Nti ɛnde obi rekɔ sɔfoɔ koraa na osuro. Ba obi a ɔyɛ nyame nipa, Christ baeɛ no nneɛma a ɔyɛeɛ no saa nneɛma saa nipa no bi no a ɔrehwɛ so ayɛ bi no ɔyɛ nyame nipa no saa saa nneɛma no ɔmfa ne ho nhyɛ mu. Because ɔno koraa no sɛbi wo sika no wo kaa no a ɔno koraa mfa ne ho. Wate aseɛ? Wo na ɔso wɔ sika na wɔ kaa ɔno ɔno na nyame ti ne mu no nneɛma a nyame ti mu saa nneɛma no ɛnhyɛ mfa yɛn ho saa. Kaa no dɔ pa tɔ ten ɛwɔ asɛm. Wate aseɛ? Ɛmfa ne ho. Ne deɛ nso ɔbɛboa nipa ama nipa nso abɛda n'ase. Ɛba saa nso a ne Nyankopɔn nso ahu sɛ, anaa ɛyi ɔsoro nso ahu sɛ, deɛ mesomaa sɛ kɔyɛ no woyɛ. Na ɔno nso ne kra na ɛte ne mu no, ne ho atɔ no. Ɛno na ehia. Wate aseɛ? Nyamedwuma no ɛnyɛ mmirikatuo anaasɛ competition bi a ayɛ sɛ wei yɛ sei, wei atɔ kaa, wei atɔ fie, nti ɛwɔ sɛ meyɛ bi. Ɛho nhia. Wate aseɛ? Nti sɛ Maame Agrada, meka kyerɛ no sɛ adwuma no ankasa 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 a ɛyɛ sɔfo maame adwuma no a ɔso ɔyɛ no, ɔyɛ ama nipa. Ɛyɛ nipa bi na ɛtuu ne fo bɔne. Nnipa bi na etuu ne fo bɔne sɛ, Kɔyɛ wei, kɔyɛ wei na ɛbɛboa wo. Sɛ ebia wɔbɛnya wɔn ano aduane adi nti nti na wɔyɛɛ saa adeɛ no. Nso ɔno ara afei watena ase ahu sɛ, mm, watena ase ahu sɛ, mm, deɛ ɛkeka kɔ yi deɛ, animguaseɛ yɛ aba. Wate aseɛ? Ɔno ara hu sɛ deɛ ɛkeka kɔ yi deɛ, animguaseɛ yɛ aba. Meka kyerɛ, ma, meka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ, Maame Agrada, ɛyɛ mfomsoɔ na Maame Agrada ɔyɛeɛ sɛ, ɔgye to, ɔgye pineɛ. Sɛ ɔbaakɔdi yɛ nyamedwuma berɛ ko a woyɛ akɔmfo dwuma. Woyɛ kɔmfo a sɛbi Africa anaa Ghana akɔm adwuma ɛnyɛ bɔne. Ɛyɛ ɛka yɛn amammerɛ ne amanneɛ ho. Nti woyɛ sɔfo woyɛ woyɛ kɔmfo a nka ɛnyɛ bɔne. Na mmom na ɛkwan bi a na ɔnam so sɛ sɛbi ɔyɛ sikaduro ɛne nneɛma bi a na ɛnsɛ mfata no ɛhɔ na na ɛntwa yie. But sɛ nka Maame Agrada bɛtena n'akɔm mu ate ahaban sɛbi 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 obi yare na nka ɔbɛte ahaban de asɔ no a Nka ɛyɛ, ɛyɛ nhyira ma no. But the adeɛ a yɛfrɛ no sika gari a na maame no yɛ no, na ɛnhyɛ nkuran, na ɛ ɛ ɛ ɛ sɛbisɛbi mpɛ aduasa, na ɛsɛe nkwadaa a na ɛwɔ ɔman no mu no. Sane sɛ nkwadaa no bebree anaasɛ mpanimfoɔ no bebree ahunu sɛ sɛbi mpɛ aduasa, wopɛ sɛ wonya sika a, na ɛyɛ kwan tiatia. Sɛbi mpɛ aduasa, sɛ wobu obi gu so Wobu obi gu so na sɛ nipa no ɔgye ho ogu ahome koko a, wo ankasa ankasa no sika no woanya o, nso no nsɛm taa akyire. Sika a wobɛnya na obi bɛ obi bɛgu ahome koko ɔbɛyɛ ka sɛ ho no, sɛbi saa sika no wo ɛkɔkɔkɔkɔ a ɛbɛsan abɛsɛe. Ɛnneɛ w'adaoma, ɛwɔ sɛ woboa yɛ wɔ ha kakra. Sɛnea wodii kan kaeɛ no, obi wɔ hɔnom koraa a ɔyɛ politician, nanso ebia na ɔyɛ sɔfo. Obi wɔ hɔnom a ɛnni kwan sɛ ɔhyɛ obi ase. Yɛn nso a yɛrewura adwuma mu dada yi, ebi koraa mpo no a na yɛnhunu yɛn left from yɛn right. Yɛbɛsi dɛn ahu sɛ adwuma wei yɛ m'adwuma, ɛna wei koraa ɛnyɛ ɛno na ɛwɔ sɛ nka meyɛ? Ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Oburoni sɛ wo destiny wɔ wo a wo nsam. Nti yɛ nsa wei no, me meredi nsam. Nti no wo biribiara wɔ wo nsam, deɛ wobɛyɛ wɔ asase so wɔ wo nsam. Nti no wopɛ odiyifoɔ a ɔno ɔnim saa adeɛ no a, na wakyerɛ wo. Wokɔ ada continent a, wonyini no a ne yɛkyerɛ wo. Nti na Christ abrɛ so no, ɔhyɛ aseɛ firi 12 years, ne nyamedwuma no, ɔhyɛ aseɛ firi 12 years. Ɛnɛ yi, obi bɛdi bɔne ara, bɔ dwaman ara, ɛnso na ne mu no, deɛ wɔnim ankasa ankasa yɛ sɛ wobɛyɛ nyamedwuma. Ɛnso na Wasɛe nneɛma bebree nti wo bɛ starte sɛ woyɛ nyame dwuma no yɛtete firi mu a wontumi nnuru baabiara. Sunsum no wontumi nkɔ akyiri. Wate aseɛ? Sɛdeɛ yɛn wura Kantanka no mu aduru no, sɛ wotete firi asɔfoɔ ɛnnɛ asɔfoɔ a ɛwɔ hɔ yi a wotete firi mu wɔ sunsum mu a, nyɛ dom bɛtumi aduru no. Sunsum sɛm no ɔho anaasɛ nyame woyɛ sɔfoɔ a Ma me nkyerɛkyerɛ mu yie. Sɛ woyɛ sɔfo a ɔho, sɛ ɛyɛ w'adwuma a wobɛyɛ a, nka wobɛnya nka wonyaa bɛyɛ ten years na ɛsɛ ɔhyɛ aseɛ. Na wobɛsi dɛn hu firi saa ten years no? Nti na meka kyerɛ wo sɛ yɛn Ghana ha nneɛma bi wɔ a yɛnkyerɛ, ɛno ara ne sɛ wokɔ asɔre dɛm a, ɛno ara ne sɛ yɛkyerɛ wo sɛ kɔ heaven, asa. But honam no, obɛdidi, wei no obɛdidi, obɛtua light bill, wate aseɛ, ɔbɛtɔ mpaboa ahyɛ. Nti ɛsɛ sɛ wokyerɛ no nso na watumi ayɛ biribi de aboa ne ne ho. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a sɛbisɛbi ne destiny no obenyini but sɛ oduru mfeɛ bi a agye sɛ sɛbi mpɛ aduasa sika wɔ ne nsam nyɛ saa a obewu. Nso na Nyankopɔn ama no mfeɛ tenten o but wohwɛ ne nsam no a ɛne ne yiedie no behyia, age bi wɔ hɔ a ɛne ne yiedie no behyia. Da a mmerɛ bɛba yɛbɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa mu. Wate aseɛ? Nti ɛwɔ sɛ wohu no ntɛm. Nti wokɔ other continent no a wɔn no wɔhu nkwadaa no destiny no ntɛm. Wei wei na ɛwɔ ne mu. Nti yɛma yɛma no mfa so. Wate aseɛ? Wei wei na ɛwɔ mu ɛwɔ ne mu nti yɛma no mfa so. Nti na Jesus Christ abrɛ so no na osuane ɛde ne wura mu. Saa time ɔnwura bɔne mu. Nti ɔne ɔne nature biara ni biribiara. Wate aseɛ? Ɔne nature biara ka. Ɛna yɛde yɛde no awura mu. Na yɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ a sɛbi ɔbɛyɛ bɔne na 35 years afei na wabɛsakra. Nti wosakra saa no a yɛte firi mu. Nature te firi mu. Wo sakra wo bɔne no sɛ fa no sɛ wo nyaa ten years na ahyɛ a bɔne ase a ɛna ade aduru 35 years a nti wasakra no ebi a from 1 to 10 years no ɛhɔ deɛ na ɛyɛ papa nti ɛhɔ no yɛde ato baabi from 10 to 35 years no sɛ ne nyinaa yɛ bɔne a ɛno no wobɛkɔ negative anaa wobɛkɔ zero. Nti ɛbɛte afiri ten no mu. Nti wo nso wo ɛte firi ten no mu a wobɛkɔ negative. Nti negative 25. Saa ɛda hɔ. Afei na wobɛtua no ansa na woasi wo kwan mu. Saa na nyamedwuma ɛteɛ. Na ɛno wobɛsi dɛn atuatua saa ka no ama waduru saa mpɛmpɛnsoɔ no? Sɛ yɛ sunsum asɛm, nti wo wo ho, nti obi a sunsum no wakɔ anim no, deɛ meka no ɔte aseɛ. Nti na Christ abrɛ so na asuafoɔ no ɔne wɔn kasa a na wɔn nte aseɛ no. Esiane sɛ na wɔn wɔ fam ɛna ɔno wɔ soro, nti asɛm bi a ɔbɛka biara no, wɔn asan abusa no bio. Asɛm bi a ɔbɛka biara no wɔn asan abusa no bio. Nti wobɛyɛ Nyankopɔn adwuma a, saa nneɛma yi nyinaa ka ho ɛna wobɛtumi de aduru w'anim. Deɛ ɛyɛ sɛ woda sɔre a, meyɛ sɔfoɔ, na wofom sika, wɔsɛ meyɛ sɔfoɔ, wo na wofom agyapadeɛ, wobɛkɔ akɔdu baabi a afei a wobɛte nyame nyamesɛm ase yie no, ɛwɔ na wobɛhu sɛ woayɛ mfomsoɔ. Mm, nti to prevent all this mfomsoɔ no, wo deɛ menim sɛ ɛba ne saa wobɛtumi akyerɛkyerɛ yɛn akwan, wobɛtumi ama yɛn akwankyerɛ baako mmienu bi na yɛde ehunu sɛ adeɛ wei deɛ woyɛ a ɛno ara ne wo kwan no ara. Nnipa ankasa, nnipa kra, ebi yɛ gya, ebi yɛ mframa, ebi yɛ nsuo. Ɔkra no bi hyɛ nsuo ase, ɔkra no bi hyɛ buo mu, ɔkra no bi hyɛ botan mu. Wate aseɛ? Nti wo sɛ wohu ɔkra no deɛ ɛteɛ ɛne dwuma a Nyankopɔn de maa no sɛ ɔmmɛdi wɔ asase so. Woanhu a, wobɛnante anante anante, wobɛka sɛ abɛɛfoɔ na ɛyɛ wo. Ɛwɔ sɛ wohu na hu adeɛ a ɔkra no pɛ. Hwɛ, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a, mpanimfoɔ sɛ, Asɛm bi wɔ hɔ a, sɛbisɛbi, ɛne ɛsɛ ɔsɛ yɛn bu baabi sɛ obirekuo kra ɛne abuburo kra ɛnsɛ. Wonim obirekuo? Wonim abuburo? Abuburo yɛ dove. Obirekuo deɛ menim ne borɔfo. Ɔno nso ɔyɛ ɔyɛ ntakraboa no biara. Saa aboa no ɔmo ɔmo kra nsɛ. Aburuburo ne kra ɛbɛn nipa. Baa saa obirekuo no ne kra no ɛmmɛn nipa baabiara. Ɛyɛ ɛyɛ kasakoa, kasabebuo na mpaninfoɔ de ato hɔ. Adeɛ bi wɔ hɔ a me mɛyɛ, mɛ survive, but wokɔ yɛ na wokɔ yɛ a ntumi nsurvive. Wate aseɛ? Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ a me mɛtumi adi, mɛ survive anya sika ama no akɔ yie ama me, but wokɔ yɛ a ɛbɛkye wo. Ne nyinaa yɛ ɔkra na ɛte wo mu no, deɛ ɛpɛ, ma ma ɛwɔ sɛ wohu, wopɛ odiyifoɔ a ɔbɛtumi akyerɛ wo sɛ ɔkra na ɔte wo mu, wei na ɔpɛ. Wei na wɔmpɛ. Obi a ne kra ti no no, ɛmpɛ bɔne. Ɛmpɛ bukata. Ɔyɛ saa a, ɔno ɔbrɛ. Ne mu no ɔbrɛ paa. So ɔbu obi gu so a, ne mu no ɔbrɛ. Anaa ɔyɛ obi azan, ne mu no ɔbrɛ. Wate ase? Nti ɛtɔ no ka sɛ yɛwɔ yɛwɔ mpanimfoɔ no bi wɔ anaasɛ yɛwɔ nnipa no bi wɔ a wɔyɛ politics, but wɔyɛ diifoɔ. Nti asɛm bi wɔ hɔ a amanyɔfoɔ no na ɛka hyɛ wɔn ano sɛ wɔn nkɔka. But ɔno deɛ ne kra mu no ɔmpɛ. Nti nnipa bebree bɛ wura politics mu a, wɔn wura mu wie ansa na wɔn deɛ wɔn afei na wɔn anu wɔn ho. Saa nso na ebi nso ɛyɛ adwuma foforɔ, obi yɛ footballer, but ne kra mu no, ɔyɛ so ɔyɛ odifoɔ. Ɛnso yɛkyɛn sɛ football mu no, nti obi de ne ho ka wɔ ɛyi mu a, ɛfɛn sɛ box mu a, dan ho to no ɛka sɛ wapira. Ɔno ara nim sɛ adeɛ a ɔyɛ no ɔmpɛ, nso na ɔyɛ. Wate aseɛ? Saa na ɛteɛ. Nti na ayɛ sɛ wo ara wo nipadua akwaa no bɛtumi ama wo nsonsonoeɛ anaasɛ nneɛma bi a ɛda nso ne wo ne afoforɔ no ntam ama woahu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ. Nanso yɛbi wɔ hɔnom a yɛn nkwadaa-berɛ mu koraa ne yɛnnim daakye adwuma a yɛpɛ sɛ yɛyɛ o, ɛno nso yɛbɛyɛ no sɛn na yɛhu? Meda ase. Ɛm ɛ ɛyɛ wɔ Ghana Ghana ha o. Nneɛma bebree ma menka asɛm wei nkyerɛ Ghanafoɔ. Wɔn a wɔfa camera si wɔn anim. Menim sɛ nnipa bebree ɛnte aseɛ, wɔn bɛdi mu atɛm but mmerɛ bi bɛdu no wɔn bɛte aseɛ. Wofa camera si w'anim na wadi panin bi atɛm. Titiriw, yɛn nana Osei Tutu, mete ne so a mesɔre, ɔyɛ ɔyɛ papa panin. Mebi sɛ nka mɛ ka me mɛte aseɛ anka wiase nyinaa mɛka sɛ papa no okura tumi sen obiara. Anaasɛ akonnwa no a ɔte so no, ɛyɛ tumi kɛseɛ kyɛn obiara wɔ wiase. Me mente aseɛ mu. Ɛnso obi tumi fa camera si n'ani so n'anim sei na wadidi papa no atɛm. Sɛ wo na wo na ade di adeɛ. Sɛ wɔyɛ adeɛ na nsɛ mfata a, mpanimfoɔ ni hɔ. Adɛn nti na akasa tia ɔhene? Onyankopɔn ahwɛ wɔn a wɔdi Nyankopɔn ananmu wɔ asase so, ahemfo ne asɔfoɔ na ɛdi Nyankopɔn ananmu wɔ asase so. Wate aseɛ? Nti sɛ ɔhene yɛ adeɛ na nsɛ mfata a, wo ne hwan? Sɛ wɔfa kamera si w'anim adi ɔhene no atɛm, akasa tia ɔhene no. Deɛ obi a wakasa tia ɔhene wɔ Ghana ha biara, ɔne asase no nyinaa anya. Nti ɔbɛkɔ ɔbɛfa so ɔbɛpa kyɛw. Sɛ woanyɛ saa a, asase no ne wobɛdi. Wopɛ o wompɛ o. Ɛnɛ na sɛ bi wohu ne sɛ kɔm de wo, ɛna woyɛ saa de apɛ w'ano aduane. Wobisa ɔkyena. Ɛbɛsi w'asɛm no a wobisaeɛ no so. Deɛ obi wɔ hɔ a, deɛ ɔreyɛ no a ɔredi panin bi atɛm no, wobɛyɛ dɛn ahu sɛ wo, woyɛ ɔhene? Wobɛda ahu sɛ wo odiyifoɔ no a wodi no atɛm no, wo nso woyɛ odiyifoɔ. Wonim o. Ɛna wada asɔre ara na wɔfa kamera si w'anim na wate sɛ nkurɔfoɔ reka na wo nso ka bi. Wobɛda ahu sɛ daakye bi no woyɛ odiyifoɔ. A wodi odifoɔ no atɛm. Nti mpanimfoɔ sɛ baabi a wonnuru hɔ yɛnka ho asɛm. Wate aseɛ? Nti saa nneɛma yi nyinaa hia sɛ wosi so a, pɛ odifoɔ bi a ɔnim sunsum ho asɛm na ɔnkyerɛ wo deɛ wobɛyɛ na fa to wo tirim. Nti wonyini nyinaa na wonam so. Wate aseɛ? Wei deɛ ɛyɛ berɛ no ayɛ be nanso wei deɛ last question. Wokasa no wokaa biribi fa egya, mframa, nsuo ne adeɛ ho. Me a mete ha yi, mɛsi dɛn ahu sɛ me meyɛ egya, meyɛ mframa, meyɛ nsuo? Meda ase. Wo ankasa ankasa wo nneyɛɛ no, attitude no, wode bɛtumi de ahu. Yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a, woba wɔ n'anim na sɛ wode gidigidigidi ba n'anim sɛ dɛn a, wobɛdu n'anim a, nneɛma bɛdwo. Saa nipa no ɔyɛ nsuo. Sɛ asɛm si sɛ dɛn na sɛ mokɔ n'anim a, anaasɛ mo deɛ moabɔ dɔmpem sɛ mokɔ n'anim akɔyɛ ne bɔne, moduru hɔ, asɛm baako mmienu a ɔbɛka no, bohu sɛ ɔyɛ nsuo. Saa nipa no a ɔyɛ nsuo no nso, ɔno nso sɛ ne bo fu a, na sɛ wo no, wo nso wo bo fu bi a, n'asɛm nnwo da. Sɛ ne bo fu na nso wo bo fu bi a, n'asɛm nnwo da. Woanhwɛ a, baabi a ɔwɔ no, ɔbɛsɛe hɔ nneɛma nyinaa. Ɔyɛ nsuo. Na nsuo no de baa ne sɛ nsuo. Nsuo nsɛ nsuo tɔ egu nsuo mu ahu sɛ de nsuo yɛ. Sɛ nsuo tɔ na sɛ ante na sɛ ɛkɔ so tɔ a, de nsuo yɛ. Sɛe nneɛma. Saa na nipa nso teɛ. Nti nipa no sɛ ne bo fu na sɛ ɔso bo fu bi a, Ɛnyɛ adeɛ a ɔno no ne bo bɛtɔ ne yam da. But ɔyɛ nsuo no, sɛ ne bo fu na sɛ wowu gyae a, ɔbɛtɔ dinn. Ɛna sɛ wode abufuo nso reba na ɔno ne bo mfuiɛ a, wontumi mma ɛhɔ no nyɛ hye. Sɛɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ nsuo. Nti nsuo deɛ pɛ na wakyerɛ. Nsuo deɛ pɛ na wakyerɛ. Egya nso ɛ? Da foforɔ. Da foforɔ. Ɛne egya ne mframa, aha pɛ na wobɛtete nsɛm a ɛmu dɔ sei, aha yɛ too much GH. Ansa na yɛbɛsɔre so no, yɛbɛgye ɛyɛ Nyame nipa n'anodisɛm atwa toɔ. Na afei yɛde asɔre so. Nyame nipa wei deɛ wada wo ma. W'anodisɛm a ɛtwa toɔ ma wo ma. Medaase na na meka sɛ Ghana nya abotrɛ ɔman no mu ɔden deɛ nso wonim deɛ Nyame de ama wo ɛnɛ hwɛ ɔpanin Kwame Bediako wohwɛ ne nsɛm a ɔkeka a na sɛbi ahia ne pɛn ɔfiri hia mu nso ɛnɛ baabi wɔ aduru wonim baabi a Nyame bɛbie wo kwan ato nti ɛmfa camera nsi w'anim nni panin atɛm panin Sɛ wohwɛ Nyankopɔn na wohu no a, wohu panin a ɔyɛ Nyankopɔn. Enti sɛ woadi ɔpanin bi atɛm wɔ ɔman yi mu a, sɛ ɔyɛ ɔhene, sɛ ɔyɛ president, nyɛ wo na ade no sii so. Sɛ ɔbɛdi adeɛ na ɔyɛ adeɛ a ɛnsɛ mfata a, asɛm no a ɔka kyerɛɛ ɔman no a ɔman no too aba no maa no no, ɛno ɔwɔ asodie. Enti nyɛ wo na wobɛdi no atɛm. Atɛm no a wobɛdi no no, ɛmfa hwee mma. Woadi ɔhene atɛm a, pɛ kwan bi a wobɛfa so abɛpa kyɛw. Anyɛ saa a, asase no ne wo bɛdi. Obi a sɛbe ɔyɛ adwuma a ɛnkɔ so, ɔda a na ɔsoso daeɛ bɔne, woda a na asoso daeɛ bɔne, sunsum ne wo da, wotɔn adeɛ yɛntɔ, wei ɛyɛ sasa samina, sasa samina, bɛtɔ bi na fa dware na wo ho nneɛma nyinaa mfiri wo ho na wo kwan mu da hɔ. Nyame nhyira obi biara, wohwehwɛ me wɔ Accra ha Abrikuma, Canada ɛna mewɔ, Kumasi nso ato nso aprabɔ. Me number no ɛyɛ 0242 81 37 ɛna 13 0242 81 37 ɛna 13 Nyame nhyira obi biara. Nyame nhyira obi biara sɛ ɔbɛkaa yɛn nsa aha yɛ too much GH na meka wo sɛ city event masters Adarama ɛna yɛtena ase yɛde dwumadie yi ɛbrɛ wo woyɛ biribi a ɛfa nhyiamu ho wedding party engagement wotwe ɔmo ahomatwefoɔ yi so 0594 603 869 na wo dwumadie no a woyɛ no ɛnkɔ no sɛdeɛ wopɛ no pɛpɛɛpɛ yɛ mmerɛ no ayɛ bɛ mede ane Abena Ahweneɛ Yɛakra.